Two for Chiame. Mr. Sam Mobama Mira, Tisse. Onwa nana edu bobi oni onuama ene onuanom aye chief attack kwesima no wo Asanteheene town Asantehene Asantehene adena Asantehene omo baya omo se omo be ma ohyeden na omo kra omo nsem snap adaka ba adaka mienu ensio oha anti eduru dwada na yawada ni efi dwada ekono ekopem yawada na omaba abetwaso nti senia mia minu apenyin so no edubobi ni nebusuafo so kanie besobru se the chief atakwasi sebe asefo na ma nananom omo sebe wado mebru se de osiye wo mo efa so na ima to hodo mo ntimi ntentina se ba na besum nyina aka wo bom se de ba akon asefo omo ya snap pentu dumienu ana nso adaka wo ha wado mebru no ma besum no na dwara so e brother wo koda ya wada omo nyina bom ni asum na konfirm se okoja bere wa kwan tu for the masi papa o bra no masi panfo wo no panfo no wo kwa na ko chia mo ga nya bom mo ase That's I think. Mr. Charles Aponsa. Someone come on, cry. Yura Chairman, Adaruma Bitiama Urate, say on one Namponsa, or say Asama to you, ultimate tentana, or so Banobama shedding, or by and so a manaqua, Ukra snap, Pentunsia, whiskey, Pentu, and a million a hanu, do de Babacha. So it's about 4 cents on an amponsa. So they are saying, yes, you want to be here. Snap Pentunsia, Brandy Pentu, and a million a hanu, Robertson de Brew, 2 for that. What was it?
Coventry, UK. Coventry, UK. Urachame, Adaroma, Wetiama Urate. A year, Nana no more war, Amonone, UK. Almost say the SC or Mati. Na Jumasemni adi nti omunya nru ha. Omo nsoma me de na emom. Omo se me megina ha omana mu. Na me ma yeru aso nti se omo ba ya omo kura omo nsam. Aye snap. Pantunsia. Ana ensuo adaka wo ha. Ana omo bu omo ade aye 50 million. Seven famra yeru na adaroma onfa nsum na ohwo. So we said there, said there, and the Kuna said no. So no more woman on it. Never come do her. I'm supposed to do her, you know, Samuel Menason. See, when the kind, Samuel have a small hole. I wouldn't so her. Snap, Pentunsia, and as Camilo Junum, I don't from our hole, and I probably do no about. I don't go to for the mass. Strong Adams, Lord. Strong Adams. Adams. Utum for chairman, Madaroma, the Sreni de Kasakakra. Pacho, your friend Adams, the Lutu agent or Ashtown. Sebi, Niato, Asantehemaa, and Ura, means me transfer, Wabra member some. Iti Muhumi, and Umrea, Madaroma, Nikuta Minsem, Snap, Pentu, Nsia. Enemy in some Buomo idea so 500 million, 70 percent euro. The so group said the Adams, Sentinel Town, Adam Brew. A beer Chatabacano, few one was what ya or ye down come on. Looked at no ye, but you have a swim the beer. See, there's 9 months to be required. We share the money to baby. Snap Pentusia, Miller Henum, Adam Brew. Robert Sono, Adama. So, Korea no was before us. Now, because you're here. You're at Yami. A year, Yana. Motorcycle for one more Alaba, our more motorcycle for now, one more time, motors were Alabano. Almost say, Omate, the AC, Ewomensia. Now, almost mean Tnahosa, inti, Omo Baya, Omo de Abua Kessia pa, Ena, Bomo dear, Eddie Bray Yura. Na yura dia som yura dia ama na hoho the so who said there na go so yen say no so dan mun tino moti baby alaba basike se wo nyina am na tonton no ho ya matina ha awwale awu ha no mo baby akọ na no wo mo se be dan ma ewu a o mo ntimi ntra o mo de sabu akase na wa do me bom ade sa wo ho e ba de asomo mo two for the mass, Mazapapa, such as Mungoni Ranamasi.
Wesley College. Ohichami Wadama, Wesley College of Education, mpanyinfo na ɛwɔ ha yi. Nea asi ɛwɔ Asantehemaa Wadama yenso yaso ate. Na Adama na yɛte baabi. Nti saa asɛm kɛseɛ sei asi a na yɛntimi ntena school ho din saa. Ɛsiane sɛ ɔno na ama yɛ baabi te asɛbe yɛnya biribi de bɔ akɔnhoma. Ne sɛ nti yɛbaa yi kita yɛnsɛm nsuo no adaka maako wɔ ha. Wadama nsuo so na nananom mfa nsom ahoho a obeba. Na ɛyɛ Wesley College. Yɛ principal Dr. Kennedy Ameyaba ne mpanyinfo Wesley College. Nante se nso no yɛdas. Mr. Obru said your nananom say ne Wesley College foi almost wonti no muti baabi. Deɛ si wo nyina anim sɛm. Omuntimi ntrɔ mamra ne nso ansa. Omu bɛba ne mu yɛmfa nsuo wɔ ha, adaka wɔ ha, ensom ahoho. Said your nananom say no. Otumfo de mase. Nana Jekum and family. Mira Chame, Wadaruma, Obama Mirate, or who Nenanamoa, Wadaruma, de Sia, Naotrida, Ombechia Ura, and Nesro Mobaya, Omusomukra Musam, Champagne Adaka 9, wine Adaka 9, and a Mubumwa dear, Wadaruma. Wadaruma, Onana Nui, Omusu Tino Muti baby, ye ato Asantehemaa, Wadaruma, Naotrida Mobai, Baby. Wadaruma ugwa hoboaso no o yenso a omu eduru ha ombeba ne momu di kan no mu di bia besoma wo ho omba ya champagne adaka 9 wine adaka 9 de onananom e de besoma wo ho ndebru otumfo de mase konira Nana doku a onene di krobusu afọ. Oh, maybe I can't that way. And I will be all. Otumfo ase ne hukani ne na adoku a so obaya okuransuo nakadu ene bom ade anu no de bepia na ase otima akora na bewa so bu said the was said no for that abusi afonya
Dichamso. Dichamso Association. Mechanics award Dichamso. Omatikyo. Mira Chairman, the Chamso Fita, ya, Yura, Assassino. Yet he said, Yabruati other form. Nania, your water Chamso, and Grace Fair Jumane Masters, and insurance, sorry, Nina, and I can't hear boom. Say, Yababa, my Yura, Yako. Yabaya, Ikra, Yensu, and I can adunum. Yabrunin sa, Pantum, me and sa. Yabo mo de ya edima yewura so de besoma hoho yewura chiame mo bo mo ade ehenkwa bo mo ade otumfo ahenkwa bo mo ade ye ba ya e besa ba besom efiri juada eko ba besom yewura ye ne empanifo wode chamse ofita nyina makandekefo no ejuada yewura hwe anim ye ba besom no pia onana Accra Brewery. Ero adaroma wonana no mfita fo awmo de chamso unti no mo baabi wono amom baabi atem de o madwuma omne sabe asorefo ni nyima wo nyina akom ho abom na otwede mo bai omse yeso mbeba ne mo de omdidi ka ma de asoma ho omba ya broni sapantu nsia nsuo naka aduonum adaroma obo mo ade enso eka ho wonana no me de omse nebru otumfo de mo ase papa Omuasi mirror show. Omuasi. Where one? Accra Brewery. Era chairman, Wadarma, Mr. Wendy Kasakakra. A year, if we Accra PLC. Na yina enim de SC Abriwa Kwekra. Nena is Ura era or Tenasia, Yaba say a barbechia, now my era Yako. And Tia by me din de Collins in Pieni. The name a Juman penny for a frink cry back home. Mena me a district manager, Ewaha. Me share district north from Ashanti to the north. And the autonomy era on a corporate affairs director, needing the Solomon Aya. The autonomy Kosia Moabin, on a district manager, our district south. And area manager, sales manager, or Ashanti and BA. Ernest Apia Kubi. The auditor or chato or James Aye Jr. on a sales director. Era chairman Pacho Yabaya in Sayra Besumna Hoho Yakuta Bie Ahanu and Doko Mort Ahanu Edunum Tekani in Aboma 350 cartons. And I Sekuta Yesnap. Pentu Yadibra, Iria, Ira Buamuadie, on ye now fansum na hoho, Pamcho Yanis. Arme said the Accra Brewery when you first said no.
ɔmo sɛ wadɔ ɔmo eburu ɔmo ase emu ntimi ntentina sɛbi panyinfoɔ hɔ nyinaa aka bom sɛ yɛbare abɛsom sɛ sɛbi 9 months ɔmo ɛɛba abɛsom ansa na ɛyɛ da no nso bɛdu adu ɔmo bayɛ ɔmo de sɛbi eburu adaka no maako ɛhanu wadɔ ɔmo eburu na mɔɔto so wɔ ha adwonum kanya bom ayɛ ahasa adwonum snap pantu ɛna bom adeɛ ɔmo abɛsom na ɛmɛ no nso ɔmo bɛba abɛsom wadɔ ɔmo eburu fofo dɔm ase ɔkɔ de wura dɔm ase. Adishia me mama. Asantehemaa. Right. Yo, otumfo achiame nana yorompihi mani me ba cha me ba ya asama atubreche abo Asantehemaa nti na mbae nti ame na chi kakra me tie ya na me di mirika se me ba na ma besom me ba ya me kura me snap adaka ba ko mpantunsia ena me whiskies empantu edu nti me de ba besom me bo amu ade opipidu ya me de besom Asantehemaa nti me ba ya na masem tietia Mr. Bruce said you are down my rampe him I was saying no also no atia ne na echi oti was mint na etumrika ko makoso mira the moment ansana da ne beduro no odi kan abechi ansa obaya also kura ne nsem broni sampantu nsia whiskey pentudu odaroma obo mu ade said the onana was saying nebu otumfo dase odas papa bo mu ase why bo mu ase Ori ba sapo ni oni alaba ono odi o man alaba from pen for Tu vois jamais. Mais tiens, na me buy so 200 cartons buy. The na fansom na ho. Rana. So adaka wa ha ana wale babachi wa buru. Ko le ranch ya. Nana cha me mpamucho. Nana cha me mpamucho me sire mo ni di akasa. Nana mpamucho madaruma o. Nana wadaruma ntini ete baabie. Adaruma ne ete baabie alaba ye tonton rubber. Na ete se abrewa efra tole ye nyina ye nana. Ne ase ntimi hwe mma ye kwa ye wura nko ampo ensu. Ne nyina ye beboa no. Na ye baaye no ye ne empanifo nyina ka ho alaji mu nyina wa ha no e ne baaye ye kuta ye nsam snap adaka ye kuta rubber no de esimu niema de servo bucket bibia ye kuta ho pieces no be ahanan e ne de baaye ye san so kuta ye nsam opipi aduo no ye 20,000 Ghana cedis e ne ye de ba beboa ye nana yi ti ye baaye nana ya bone ya the so bu said the onana no ma wala ba Omaka mu abom ena wo ton nema gomba ya milo ahenu ena sebe nema hude nyina snap padun se no be che wo na ebu tu fo demase na so pamo mo ase ana ewura na wase etwa chokra adihye me mama
say. So moto mbase wa fro bi moto mbase to mo bo ade se ma no hoye Otumfuo achiamefo pacho misremo ni dem kasa eye ye nana ye hu se ofra ne ntoma wo ne tintimu enti enne ye baya ye se adehye memamba ye ba na ye boa mu ade ene ye snap ye dia ba otumfuo na odi asom na ho pacho nantese ye no so bo se de ona nanom adehye memamba I'm buy snap pentunsia and I'm bomb idea. No have a swim nebrew. I hope by the small. Who for the massy, Mumas, the Massy. Mahame, Momadum. Mahame. Twasu. Mohammed Jeffrey. Yura Chame. Mohammed Yabaya. Yura Brichi Abba Asantehemaa. And no nana or no name baby tear. A year and now Chida Yababa boy. Nene Mohammed Namid me baba na home fa no ti wa timi amba na embom ni nua ba be di machi ni mabusuafo SK ntima ye ba ya ye wura yekura pantu snap ye bo amu ade ni nua ba so de bo amu ade so aba beta akire ti na ye ba ya mahame yamane no so se wa no mebru mahame otuno ti ba bi na wo na brewa na eba na se be ni wa nya kwan ni yoba ana wa se be wo yonko ne manso so sa no wo mo ti tu we mo so mintina o me de snap pentu ana boma de ni nyoba so boma de so adom ebru o ma pa de obuja o bia si a o mintina ni for the mass kasa ye reti asem yesra mo Bomasi tia. Adunku kusoi. Nasa hani fa filima omo. Nasa hani. Fa filima omo ai pacho yesro. Tuvu ache ame. Ubeti ya manatu miura. Brichi ya boy no. Kasa ye reti asem why. Me ne me maame na eba but me maame ho fa no eneja me duru ha si ya me si me ba be si ewura na me de snap pentu ena me ewura bo adu se da dunku adom ebru onso se odan brewa snap pentu na boma de obeso no tu for de wase boma se na da ewura se boma se ewura chame Yewra Chiame, Obeti am na to Yewra, I am Yankasa Minia Yobuso. Or say the Atu Yewra, Yenina anymore. Obaya, Okutan in some snap pentu, and a Nebu more dear, our dividend. I know a young so. Also by a snap pentu, and a boma dear, or soon nebu. Whatever was it. Yewra Chiame, Obeti am na to Yewra. I want one Casane this year, Nadia Nina, Alaji. On one this year, Alaji, Fuseni, Osman.
Nadaroma and Wabepie or Free Burkina Abepie or Achiase. Now, sending out to Asantehemaa, Onya Mechia Yuradia. Then so say, Bibisa Yesia. Now, I saw Obano Basumira and to Okutan and some Abuakasi and a Snap Adaka and a Nebo Moadia. Our debate. I don't say the so to say no. So let him say it. So on Burkina or two kind of about a chance of Mohammed Biatna. Yes, Obaya will say Abuakasi, National Pentunsi, and Robert Chow. Like the call the Ranwas. What one can more than Mumbo was why? Yewra Megina obi obeti am na to yewra aya asafo omo to na eblo omo se de asie yewra bema adofo beba bibia di enti omo ba omo kuta omo nsamblo ni nsapentu ana eblo bottom yensa e de abasa yemfa nso yewra aya asafo Alo na mo asafo omo ka mo to aburu omo de aburu ada boto adaka yensa some of the small who na snap pentu no be sum na eburu tu for the mass bo mo ase ana tu for the mass ba for Adaroma beti ama yewra ate say Joseph Adomo, you were in also a Tibia or Didier, or so by a okra, Abuakasi, million a hanu, and a whiskey. Your de Babetia, you ran on. Joseph Adomo on over. Adaroma, or saying for now, you are chairman so come. What do we say about Franco Behan? Sir. Ona na Joseph Alolu otu baby obaya o de Abuakasi ana bomode miro hana hanu ana wa chairman no ohen ko bomode so beko so aso de bia wa da mebru la do for that ko de na wase ko mama mo so na yera so say why otu for chairman Odaoma aye opanyini osai kojo oni ba ti panyini wo fa asene no Opapane opanyini DC. Owabanone London. One achiame hinda da etu no safie ne wo ho. No waba panyin sa kwa me no. So tumfo na no. Oba ya china pentu nsia. And bo tumfo bu amu ade. Ke de panyin sa kwa me se no. So we said you when na se kwa me so ba ya sha pentu nsia. Mo de odo be so na ebu. Tumfo da na se. Yewra chiame awia wo hu ye wa ha. Eye kotokoma ye dwumade edi no wahemfianse ye som ade beche ukude bia ye besom ene Saturday bia so ye besom na ye wa ha ye nim de ato Asantehemaa enti ye maame no omoso ya asena omo wa brochira enam omoso ma ye de ekuo no bewura efie ha no omaso ya asene se ye mfa ensa abrochira ensa no akot we baako adaka baako ena odwan a otuadua odwan no so e wa animo yemfa mesom yewura e dance so do ado bru kotokoma amota pepra hanu kama so ma ya snap pentu ensia ana wado me bru jumpa otuadua do no besum na bru tun ho do ma se mum mo ase na mo ntia wa tu fa chame Adaroma eye ohene na nen kwaku frimpon Zion juma odi eni se oye nkwala pempas na obaya o se asema asie no ontimi tentra to obaya oba na obesum yewura na obaya ne bo mu ade a ode ba na ode abesum yewura no na snap so adaka o se de o so se o na se be wa won shira ana ma na se be etimi kaka na ma tonton se be wadi o se be yewura shira ma menya bi atade a se be ono so snap pentunsia na ne bo mo de o do mebu do abesum no no tun for that ko ne wura no waso ate waka mum wase
Otumfo chairman wadaruma obeti amana to yura. Eya ampaba me number 1 panyifo ene ampaba me abusua panyini. Ye ba ya ye ba bechi yura ye de shinap pentu nsia nsu adaka 50 ye de ba besu yura. Ora said de obrempom panyifo ena buso panyin ba ya nsu adaka dwonum ana shinap pentu nsia no abesu no. Otumfo de masi mu masi na montia. Kasa yesra mu yewreti asem. Kasa se muhu ya ha na ye achiame wa abusua omo so omba ya omukura omo nsam nsuo aduasa snap mpantu Eva achame wa otufu achiame wa omo ena omukura omo nsam snap mpantu nsia ena whiskey nso so mienu no mo de basum ye wura ma ban Orbe bro and say be achame wa no do ofri ma ban say no call for na ban say wa do bro mba ya snap pantu nsia ana brandy pantu do be che ona bro ena nsuo aduasa ena nsuo so alaka aduasa so for the mas mu mas na monje Otumfo chairman wadaroma tell mo che nwi why koso Otumfo chairman wadaroma Ghana Tibet Service Director General Ghana Tibet Service Director General Osi Diato Asantehemaa ena wayi ne mpanyimfo Regional Director Ashanti region, I am Mr. Ado Jenfi. On any Deputy Director General, on any Deputy Director, any principals, I war Kumasi Hengina executives, and we say, you may see Nana Wadaruma, Yako, some Emra Otumfo. Tiabaya, Yankura, Infua. You cry and some pentuisia, and now, Bomoa dear Kakra, or say Yamfa Mra, na Yamfa and Yen and Asantehemaa Dotty, but I was it. Otumfo de masi mu masi Otumfo chairman Tiobodom Asuna Abusua ne gina hai ye ne abusua nyina asaso ye se be ma ye wura hyeden ne ama ne yakọ na watwe da no ye be chiai ene so ya be ma ne hyeden ye ba ya nkura no bone ye wono an bosom chumpuduo tando chumpuduo kotoko chumpuduo ya pete ne bayira na anu a etwa mu nti adofo bayira o mo de bre ye no ye nkwa ye ntimi entena honi se de ewura chefa so de bre no so de som na hoko te baya ye kura bayre ahanu snap pantu mienu ene boamu ade e de besom ewura mfa som ahoko ewura de masi mu masi na ewura de masi bo masi wa hene ba mpa acha wo mi bo mu ase kasa acha manento Otumfo chairman ya kokofu abrewa ne nana ne ya ba ya na ya beboa yewura ya de emo de hyemu baako no enum emo kokofu abrewa nana ne ya ba ya ne ya ba beboa yewura emo de hyemu such enum no ya de enum na ba ye ene ya de anwa so yellow akese no eno to ya de mienu ene ya de enwo pa eno nso gallon akese no eno nso ka ho ti ya de bra ye wura efiri kira so ye besa bebra ye helema so wodwom enti ya ba ya
yɛwura deɛ yie ne no ane ɛyɛ ɛyɛ no korɛ yɛwura de mas mo ase bo mo ase kyɛ no Yo, too for Chame, Wadarma. Timan and Tuyura. So do you? I shall a summary man. Otu for Daroma, and I'm Timmy Asariman, and Pai Bontina, me Asariman, woman, share, medicine feed with Sia, oh, Messia. Intinese, breaches ya bo, near Tinisua, Necobasa, Otu for one team, and shall for Yanka, na and Kaye. Intime, Asariman, me buy him crammy, some snap at Daka, any opidu, Eddie, but don't ye. So we said, as I don't know, two for that. Boma se lembra do assim. Eu rachame ni di fam. Wadawma nana no mo a ohu mo hai Asantehemaa na sukufo a ewo bonwiri. Na wotweda no ye ba abesomoyi. Ene so ye ba besomoyi esisie eboae. Na ye wura trase ne twase ye ba bekyia no. Ye ba nso a ekura ye bo mo ade a ye de boa amadwumadie no akoso. Edemase. Asantehemaa school bonwiri Asantehemaa bru. Anopama prepare hanwa ane nkola ne nyina. So manana na da we. Don't ba ya boma de no abekyia no. Mo ntia na nkola no bubu mo ase. Why? Kola no wonko. Let's go. Mira Tiame Wadaruma. Na no me besra kwan from Mira ho Tiame na echi. Madaruma ma me kwan. Ekwan mu na me te di asie. Ohwa na me dan mani na mba ya me ne bedi na wotweda. Enso adu na ye ba ya ekura ensem snap adaka pentunsia esika 50,000 yewura mfama na hoho Madaruma faso. So adu said so do say no. So be so kwan o ti do kwa mu an oda na ni ba na obedi na wotweda so na ebra so na se be Asantehemaa bru be ya brewa on so do be so snap pentunsia skamelo ahanum ni skamelo ahanum wado be so no two for that konera na was esemo ebra so say rapidly mu esemo mo bi amabi why Bumas wa na mo. Repeat mu.